Bresusam nwoma etoso mienu. Tie aduasa baako. Na wowie ye nyina no. Israelfo a wohunu wo ho no nyina afredi kɔ Yuda nkuro mu. Na wokobubu fadum. Na wotwitwa asrenua. Na oburi sronsron mia ne aforibuchi ano Yuda ne Benjamin nyina. Ne de wo Ephraim. Ne Manase no nso de kosi se wowie. Ena Israelfo ni nyina sane kɔ wɔn die mu. Wɔn nkuro mu. Na Hezekiah de asofo ne Lewifo ne nchichemu no sisi wɔn nchichemu so. Obiara sɛ de ne somte. Asofo ne Lewifo no sɛ wɔmobɔ ɔhye afɔde ne asomdue afɔde na wɔn som na wɔn naase nyi ayɛ Awurade nsraban pono mu. Na ɔhyɛ ɔhene kyɛfa a efiri naade mu ma ɔhye afɔde no. Anopa ne anwumre ɔhye afɔde ne homena ne abosome foforo ne afahyɛ ɔhye afɔde no. Sɛdeɛ watwerɛ no Awurade mmara mu no. Na ɔka kyerɛ nkurɔfo a wɔte Yerusalem no sɛ wɔmfa asɔfo ne Lewifo ne kyɛfa ma na wasɔ Awurade mmara no mu den. Na asɛm no tahyeɛ no Israel ma no de ayuo ne nsa ne ngo ne ɛwoɔ ne mfuo mu nnɔbae nyinaa mu adikane bebree bae. Na ade nyinaa mu tutusuo dudu no nso wɔde pii bae. Na Israel ne Yuda ma wɔtete Yuda nkuro mu no wɔn nso wɔde anantwie ne nnwan mu tutusuo dudu ne akronkronne a wɔayɛ no kronkron ama Awurade wɔn Nyankopɔn no mu tutusuo dudu bae. Na wɔde begu hɔ akuakuo. Bosomi a ɛtɔso miɛnsa no mu na ofiri akuakuo no ase. Na bosomi a ɛtɔso nson no mu na owie. Ɛna Hezekiah ne asafohene no ba behunu akuakuo no. Na wohyira Awurade ne man Israel. Na Hezekiah bisa asɔfo ne Lewifo no akuakuo no ho asɛm. Ɛna Asaria ɔsɔfopanyin a ofiri Sadok fie no ka kyerɛ no sɛ, efiti sɛ ofiri ase de masoɔ ade ba Awurade fie no. Yɛdidi amen na pii aka. Efiri sɛ Awurade ahyira ne man na nkae ne kuo kɛseɛ yi. Na Hezekiah ka sɛ, wonsiesie mpumpunu Awurade fie. Na wosiesie. Na wɔde masoade no ne ntutusuo dudu no ne akronkronne no hyɛ hɔ nokoredie so. Na ɛsopanyini ne Lewini Kanania. Na ne nua Simei di hɔ. Na Yehiel ne Asasia ne Nahat ne Asahel ne Yeremot ne Yosabad ne Eliel ne Ismakia ne Mahat ne Benaya ne ɛsohwɛfoɔ wɔ Kanania ne ne nua Simei ase. Sɛdeɛ ɔhene Hezekiah ne Nyankopɔn fie so panyin Asaria hyɛe no. Na Imna ba Kori Lewini a ɔwɛn apuei pono no na ɔhwɛ Nyankopɔn ayɛmie ayɛdeɛ no so. Sɛ ɔde Awurade masoade ne akronkronne mu ade kronkron no bɛma. Na nase na Eden ne Miniamin ne Yesua ne Semaya Amaria ne Sekania hyɛ wɔ asɔfo nkuro no mu. Nokoredie so. Sɛ wɔde bɛma wɔn nuanom. Sɛdeɛ nkyekyɛmu no teɛ. Ɔkɛseɛ deɛ te sɛ akuma deɛ. Ɛsono wɔn a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn musua teɛ deɛ a wɔde ma mmarima a wɔadi mfie miɛnsa de rekorɔ. Wɔn a wɔba Awurade fie bɛyɔ wɔn adwuma sɛdeɛ da biara deɛ teɛ. Sɛ wɔn nkyekyɛmu teɛ no. Ne asɔfoɔ no nka neɛ deɛ. Sɛdeɛ wɔn panyin fie teɛ. Ne Lewifoɔ no deɛ nso. De firi deɛ wɔadi mfirihyia aduonu so de rekorɔ. Wɔn ahwɛdeɛ mu, wɔn nkyekyɛmu mu. Ne wɔn mma nkumaa, ne wɔn yerenom, ne wɔn mmabarima, ne wɔn mmammaa nyinaa nka neɛ deɛ nso. Sɛdeɛ asafo no nyinaa teɛ. Efiri sɛ, wɔn nokoredie so na wɔyɛɛ akronkronne no ho adeɛ. Na Aaron ma, asɔfoɔ no a wɔwɔ wɔn nkuro ho mfikyisase so mfuo mu. Mmarima a wɔbobɔ wɔn din wowɔ nkuro no nyinaa miako mu. Ma wɔn sɛ, wɔmfa kyɛfa no mema asɔfoɔ no mu mmarima nyinaa, ne wɔn a waka wɔn Lewifoɔ no mu nyinaa. Na Hezekiah yɛ ɔsaara Yuda nyinaa mu. Na ɔyɛ deɛ ɛyɛ na ɛtene na ɛyɛ nokore Awurade ne Nyankopɔn anim. Na ne yɔe a ofiri aseɛ Nyankopɔn fie sum mu, ne mmara nsɛm mu de hwehwɛɛ ne Nyankopɔn no nyinaa. Wɔde n'akoma nyinaa na ɛyɔe, na esi no yie.